Okay. Akoso. Aye bibia kama. But within a short time, by ye bet me say. Asantwa adaso betwa wona no so. Okay. And obese niema na wodi ama on within a short time. Sana be ye ne dwuma. Sana tie. Oh okay. Na je so ye papa sanso ye bone. Woye ni bibia ye beka ne say intentem. Oye ni bibia intentem so. Ni bibia ye intentem. Tina na mpanyimfo ka say kwantia ekwantie bia no ya na eyemusu. Okay. Sana bayi etie. Hey. So for both you and mama hu niam pa. Wa mama hu the word beye. Beye ya kan wansem ya na chese beye nya de papa. Enya de papa. Enya de papa. Mami bia wa wo ne ye mbansia. Na because of beye ni ti no wa we miensa ma aka miensa. Miensa so mienu bodam ene ka baako. Baako no nyame ehira no. Okay. Emma o ware eburuni. Eti obaga na ha se sa na tedi a ode ne ba kire abusua oma ba bibia o mokọ no na mame na baye na mama kutwa ekwanum o mo de ahoma tuntum kutwa ekwanum e maka ne bufa so na je se mako suma fidie o suma fidie kuma blante wudi short time kum ne yire ne kan na je se baye mpade pa se wati ase na yetimi ka se o mame ko be kun a ka o hye ne ye won na ko kun ente ho sem te sei na me pa che o mami bisa wasem bi metie papa we dey mama kai na ye mpaibo na mami bi ebe kananum asem ya mo dia na yetie ba bi o omo na omo ba okay enti omo nsem omo be kan na yenya bi gina so de kan asem kire nipa be yi na asem ba we ma be kan kire no se me asome se obenten be yeti ehye mu ane obeka ma wo hu eba sa na opese o jai ti na obeka na asem kire wa na ase da bi eye bibi na ebe kan no oh okay okay na botuo no sa tuo na wote no enti etuo no eja no da to kwa de aboa so fu botuo be da ase nyame ehira o be da ase wonyi ni paketua o se wi hade so no so se wi hade mo du oka botuo no de obeka so we botuo na bia afi na ope bia edi aye na just need any photocopy na bisa obia o ye number 1 botuo de se hwe hade ba ku pe bi na mekohia no wo se kwadwokuro ono so akofa botuo no ono so meko no ono so edi djuma ho ono so tutuo pa ono so ye fire honhom tuo so wo de anya physical tuo honhom tuo na wo ani oh okay me de yoso ahifia akro bi pie heye yoso nana katachi bu mankama nim okay radio kese pa na ye kasa so se wabonituo anase say binum se mabo mutuo mo de me ba nana nim serious I want to physical anti nana nyamishira no so etuo na oto ye se nana tie mi a minim se de tie bia nana tie minim se obete nana ajaji bi so mo se ne tuo na na mo kan no se maka tuo de ne wase ye chiso of because so otwuntuo de tuo de onye so papa tie mu na afi de onye ye no mo se da bi nye tuo na owo na yibi onya kasa mutunutu no to de ne ugina ho de wan hwe ya wonti ne etuo na no yoso hifia kura nipa bebre wow enye kukuo wow nyame na ehirawo medasi nyame na ehirawo papa ye ni nkomo yes edutuo etumi ka se asemesi anaso benten wakotie bibi so yato na duro eno so hunsem de sei medasi sede usibisa asem no eno anu no emuda ho adutuo ewo ho sede mekire se baye wo ho no adutuo wo ho okay baye eye ade a ono we o pe ade papa baye o pe ade papa se baye ade baye fe enye ne fe okay se ubisa question no se me answer on na ho na mede yo so ahifie de be twa mu wo ho no yes na pese bisa o se akukọ obo ne ba oni ni group se wa wo dia no wa wo dia wo na wanya akukọ no ana wa pa ne ma be nsia sanity me ba cho ne mansia no aya o ta kun kitinkiti ni bewe
me ba cho da bi onyina ene obu ene yi se usasa ne de owe yi osua eti se wo maame bi wo nana bi no ka sa usua no ka me kun we ya oboa eye ade bi a ye de cover okay wo de yini ho ano se de be ya wadwen ma bi so mo wadwen enkoso okay paso utie me pa me tie pa etu obia ehwe na so onye akokọ a obenya akokọ na man akokọ na nyini na ebedru ba bi no na wo se akokọ de buru nya idi e wo se me kum no okay sa na bayi etie etu obehwe wo ma wa ye kama amanfo kura be kanfo amami wo bayi wa ye kama pa o se ane wa ye kama pa o ti dakro wo su ye sini tinye ne ya wo be ba no so no aso twa hwe ya kum omo de na ya hanam wo so de hwan no akoka eno na sofo bo tuo me se ebe pie manim saa me yetimi twiro obi anim na ye be kun ya metimi yi kire me oh yes se obi ba be wu a nyame timi ye kire sofo bo tuo me kan kire wo ne ema ohu ema nyame timi ye kire me me kan kire se me hu na me pe wasem a metimi be on ma bisa se bro ufri hen okay na epo ehfa na wotie sofo bo tuo me bisa wow me bisa na se obi wo a aya u bisa na sa question na ebi asabe wo ni abodwese ena wonni yafunu bi wati ase yes eti ebasa wo bisa na asa ebi a ano answer de be ma no ebi na enhyeda ensisi so tise me hu se wa answer ne sisi so maame a na magya na wo yiwani na de beto na to no ebe ubekwa koshia so wow ubekwa se sofu bo tuo de wanka se nyankopon bie wani oh niema de spiritually de enko na no de nyame na de che me na me wachiri pa wow be frame na ehyasie brebe mu ehyasie mi wie school 1998 ready we bisa asempa eti muana ese I was say me to school so ba na fie nye okay ba na mani agi school ho pa eti na fie nye eti papa yese na me ko sua fitadwuma okay eti fitadwuma mu na me wa na nyame de san do be adwuma mfa ho ne de bibia ofri bibia o she me be yes be kwakofa nyame adwuma kura na ese na enye bete na mafo kura sere me se obi a sebe ye num sa ye no na enum ye wu ye no na ye jese ade bia yo so hade wi ase ne ma ne de wa fam do na ye se hade dwuna se hade o kan osofo atwia jese me komo okay etina eye binum ai ebesi na kura mpo no de mo dwuna ho mo ntiase kura dwia ase o mo ntiase but nyame so na ye ye bi so wanwa okay na nyame efra wono so wangu ani ase ode wo ye adwuma ne pa ode me ye ma ibinum kura ase anodin me kura mpo no tomre bi ase me ye adwuma na se mi jira na me ye adwuma na jise me wie ansa na wo hu bibia ekoso jise ma wie adwuma na ansa na ma hu se yeso ka se yeso ye wow wow na jese nyankopon hu ne be wuro mu a no a de wo ye adwuma ni nyina bro anoden se bi ebi ntoda de meka no ebi ntoda de mekan wontemase ne bi atoda de a you understand soft boat ye can be yasemedie say obi wo ho na adwuma asem enkoyi akwanti obi a opese otu ohaw bi ani pa ne nam bia no nyame be fa wo so amasa ohaw no nyina wa ye ho adwuma eno de ye ade ba ko a nyame de acheme okay se ebia akontuo ana se ebia adwuma asem obi pa wo awo me ba bia ye postu mi ama ye de mi akọ bia no me wabadin wo me bia obeko bia ya to bedi wo se kwadwo kro me wabadin wo okay radio station we kwa chiri pa
ɛkɔ akyiri papa wɔsɛ kwadwo kurom wabadin ɛberɛ a meka sɛ sɛ obi mu tie mu wɔ hɔ a sɔfo ntwi me wabadin ɛwɔ sɛ kwadwo kurom akatifoɔ nyina tie sɛ radio station wei paa meka sɛ nyankopɔn fa wo so ma ɔma a mopa wɔ ane ɛnyɛ fake nso mepɛ obi a wagye din sɛ ane mebɛ sɛ bi a 15 years mekɔ awareɛ no 15 years 18 years ne me wo da oba ɛno no me no to nkyia awo de no de me no to nkyia de awo ope bie no serious no ombla na one soft ɛno de pan botu to nkyia one on one soft botu me da ase na kyese eba na sa wo samudi ya ɛno de ɛyɛ ade nyame de akyɛ me ɛna menim sɛ yankopɔn so ɛfa so ma wo ma mo pa kwantuo no so dodo na nyakwanya kwantuo bebre me ba asafo yesan de me ba asafo manante pa ministry no nyame ama ba bi a mekɔ bia so no nyame fa me so ma akra so apiki so ɛwɔ okay asafo ye de me ba asafo okay mekɔ badin ti sɛ de o kan ya bi wɔ ɛna ebinum so nyame afa me so na ebi ye me deken okay ebi ye me omu nyina se am no kasa ebi wo US ebi wo asafofo tie me radio station bebre omu